no bobi ekoso ewo kunsu wa asante mantemu December boss ni da na to so enso wa fie twa mu no saafo no ne kodi sa bone no kɔbɔ kro no na wɔkye nipa na no January boss me ne nafo na to so aduonu baako ebe anajo nondu na omunya tip of bi na nyamu di akira wi ase na omatimi akɔkyere saafo yi regional anti-armed robbery unit na mo ne surveillance unit omo Ekabo surveillance unit of the National Operations Directorate police headquarters Accra Ekabo mu a choso mutimi ekwakire sa fuim Wamudin Yaya Seidu dodo na friend say Diamond wanya mfishia eduasa enaim Ata Israel dodo na friend abodi anase Stone wanya mfishia eduasa mieno Victor Jan dodo na friend City Boy wanya mfishia eduonu nsia na fe Stanley Rafie akantia wano so dodo na fe no figo wano so nyamfishi aduasa na eba ne sa posifo akire omo no enam so ma posifo friends central fo nhia musa momrai na yamfa de asie no emomo ne senti Ashanti Regional Police Commander DCOP Yera Arthur osai akoto ne nsam wo de to central fo anim kirekire mu maaye no sei ene koye police hwehwe mu kire se sa mrantie nan omoka robbery gang bia omo wo kunsu na omudi nyamransem ewo kunsu ewo kronobom etuo daso ewo kunsu ene ne mpatem emra yekohwehwe suspect odikan Yaya Seidu ayetabo ne mra ne Diamond ne dem no yenya etuo pump action gun mienu etuo no baako eye complainant a woje ne nsem sika no ne dia yesanso hunu sekan akese amiensa mobile phones enum baako eye complainant na oba report to case ma police ne dia yesanso nya etuo aboba bibi cartridges aduonum ena sika pem aduonum nan enhwehwemu kire se December da etosonson no samrantie nan ene mienu bi eka ho eto hye abrantie bi efre no kinse asare so one ne nuanom miensa na omu free omo mining site ebe fie ewo kunsu mankra so kwan so eje omonsem gold your friend no black gold powder no any omusika na afi omo mobile phone any etuo baako toto samrantie ya no na omojitum se omo na boss akro abre omo wo police akache ene niam yenya free omo ho ni nyira ye de ni nyira beka ho aboa ye nhwehwemu abo omo kwadu ewo asemdi police Ashanti Regional Police ekoso hye mo bo se yawe ata so se ye bebo asanteman ho ban ene Ghana nyina Ebusiafo ene ano no nipa yete ne kasai no wono ena abepiemu ewo Asante mantemu a woda posi adwumakuo no ano nidi DCOP Owura Arthur osai akoto Ebusia yen to ansa no so na ye koyanimu a ye kopiem oman Supreme Court na ene wonum kwasetena